politics bebree nanso sɛ nneɛma a bɛba no si ahwɛ ni yia nkasa ato NDC nko a oh ne bitumi ato obiara atra because mra nipa pii no die sika wura bi mu no na yaw eso bem na sisie ba baabi a na de ɔhaw ni atete yɛ ba okay nti ke na yɛ bɔ mpa yɛ sɛ bibia kɔ bia nka nkɔtɔ ten yɛ to aba nanka wo a obenya no SOMPA 93.1 na aka sa bom because we nyina na yɛ wi a ɛwɔ sɛ party nipa nyina ka bom yɛ twa na mon sɛ de odi be win power na tim abdia ba yi mu ba sɛbi betu maka wa ha ase ebe mu yi sɛ kɔ om de kra de om ti yɛ nipa mi nsa pɛ na ba mu sɛ sɛ nso starting so MPP mu bi no so di bi atem di kan won sɛ bibiri oh enye kra enye ma NPP NDC no enye ma MPP na enye ma CPP parties nyina no em sɛ yɛ nyina no sɛ yɛ tribune Debi ona sɛ nyina Ghana fo ti ya dwene ne yɛ sɛ ne so for kan nyina yɛ Ghana sɛ bi de ebobɔ bɛ ya dwene yɛ bako de ebobɔ ba sɛ si yɛ on sɛ electoral commission na bɛ o sɛ yɛ to aban ko bɛ so sɛ si awa wodro sɛ yɛ twa court de nwie ya ɔno wɔ mem no correct ti sɛ yɛ ku anim na party nsis twintin atwan sɛ we kura nye yie na me de metena hɔ na ma me ato aba no a ahwe yɛ de bɛbɛ akyire no ebia na nyɛ papa enka sɛ bɛka NDC nko o ebetumi aka ma ɔman ni nyinaa ama nneɛma baso asa esi wɔ mɛm me bɔ me fo akɔ hwɛ wɔkyena yisi ɔmo yɛ adwuma o ɛpɔn sa nti ebi ada kama court ruling ne kura bɛba no na ɔmo apɔn na sɛ yisi na amankɔfo instructions me nda no ɔmo nkɔ hɔ a uni mo bia bɛ obi ate no akɔnfie sɛ mkɔfo sɛ gyina hɔ da hwɛ abato ɛtina yɛ ka sɛ saa nneɛma wɔ nyinaa no to sɛ deɛ ɔmo sɛ ɔmo yɛ meetings ne yɛ nyinaa so ɔmo yɛ meetings ne nyinaa yie ne to twa ɛbɛboa ɛwɔ mo sɛ ɛba saa deɛ a na kɔabnadofo no ɔde kɔɛ no wɔn deɛ party deɛ ɔyi ne ho afirim dada ɔyi ne ho afirim na nipa edi n'akyi no nso nyɛ ɔno nko a na egyina hɔ a wɔto aba ama no ho na so ɔyi ne ho afirim a sɛ dɛn de ntina sɛ wɔkɔ court no na party yɛ do bɛyɛ dɛn bio party no party mra ya kura yɛ di akyire kura na ɛkɔdi nipa bi akyi edu baabi na akora yɛmpɔ deɛ na wo de wasa akɔ court na deɛ wakɔ court de party na akɔ court na wɔakyi difoɔ dafo a wɔn nso ɛka bi boa wɔ sɛsi asɛ baako bufu a nyɛ kwabrɛdofoɔ nkwa na ne bo afu sɛsi ɛne yɛ ka sɛ bibi kɔ ɛboa wo yɛ aspiring candidate baako kura kan sɛ nea mode yɛ makyi dafo nti kura magya party no sa ɔsan ba yɛ de bi yɛ de bɔ n'akyi me de bi modini ana so no ana modin sɛ ebi asi ha na efiri wɔn mpanyinfo a na wɔn ne bushi ayɛ nyina no nka sɛ ebi bɛɛ mu a yɛyi wɔn kɔtena nkyɛn wɔn di si mu wɔn ho history deɛ repeating itself yɛ kan nyinaa no wɔsi yɛhwɛ ne yie sɛ nneɛma ɛkɔ no nkɔ yie sɛ nkrataa bi na ayɛ ne kudulu bi wɔ mu a wɔn sisɛm because na metia hɔ a metie bie no yɛsi bi ɔkora madin bɛmɛ bi ne akɔyɛ madin baako bi ɛba sɛ nyam cha sɛ bibi secretary bi di 75 years a constituency secretary odi 75 years ɔno na yɛde no so na constituency secretary na ɔno awɔ hɔ no kora so ɔnuru 40 years yɛma no 75 no ebi bɛtumi ayɛ electoral commission Ghana deɛ na kora sɛ from so but what about the missing 50 55 you know and so ɔmo de utie Fiifi Kwetey ɔsi 28th April de ma but utie kɔkɔ anyi do hɔ a ɔsi that as at last week ɔmo go share they have given them 220 constituencies which means 55 constituencies were not available. Sada kɔkɔ anyi do hɔ kai ɔmo ameboa ɔmo suspend constituencies bi a bi kura bi a bi nu ntɔba Menshia South is not the better no we ought to catch a declare obi so yɛ presidential candidate ɛho anum ne gyina hɔ ma no yɛ presidential candidate wɔn a yanto bie no a ya suspend on wɔn nso bɛ yɛ president SOMPA 93.1 check the party ni other you know na wɔn nso yɛ party no wɔn nyinaa agye atum na mkyɛ sɛ wɔn nso yɛ party sɛ yɛn to aba wɔ ha wɔn agye atum nti sɛ yɛn to na yɛ wini a wotumi ka sɛ yɛn yanto bi nti yɛn mpene ɛnam kyɛ sɛ nneɛma bi asiesie bi wɔ mu a wɔn trans ne nsiesie nneɛma yie sɛ deɛ nneɛma de asomdwe bɛbrɛ Ghana menka sɛ de bɛbrɛ NDC o no deɛ de bɛbrɛ Ghana because the party bi asomdwe bɛ mu a ɛne yɛn nyinaa nam yɛ nuanom yɛti o menim sɛbe party bi ba sɛbe yɛwura no sɛbe ɔyɛ party chairman ɛwɔ MPP ne ba yɛ NDC ni strong nti efie biara mu NDC wɔ hɔ no MPP wɔ hɔ
alajete si baby em o say alajete ni gabi ajete sa pepepe na me kan ho asem nti ne ma bi wo ho a yenhwe ni yie na wo ntena se na se wo mo tutu wo ne ma yie se de dia asomdwe be ba wo mo nkoso no wo nye okay se ba se wo so mo fisi tu sheda na be yi a na dia asomdwe be ba mesre wo mo ma asomdwe mra Ghana pese be ka se haja ba ye no na party we so na ma ne ba ye okay